Obahin bebre ano poku are no ma wa no asante kotoko no no so ne ebedi akon aboabo ho etuo ne to na sakra abo ankwa ye de etiri beto asem no frititio efrititio ye da munyina asese bre ne do nyina munya da age na mo hwe Alandu Media ena wo hwe ye fire asante sem ho esanse mpanyi so we fi krom hina banya se be ya na oyira dwabo ase medin e de maame Fozia enya de ne eba besua de eba besua no efa eye ohene a wowo ayesuma nananom atena nkonya nananom asase so suma ma hene ababo ntende nsem bia ba betudwa efa eye Sampa ho okiremu a Sampa eye ne dia na Sampa hye nase ewumu a wo ho na Sampa beka kire ne se opese opagya na mane ye ma hene na kan amamre ne asante amamre ne amane mu no o ma hene ntemi mo ma hene na eye suma hene kirem se Sampa ka kire ne se o kwa asante ama asante apagya na ye na ma hene na chese wo sante hene nko an netimi ebo ma hene nenne die bisuye ni suma ma hene aka Sampa ho asem tinese se yetena se ne yesua Sampa ade hyesem a emprempren ekoso 17th century na se enye nasem ana Sampa ebeka eye asanteman eho enu ntina nanu mo mabedi ade fi 17th century a bepem emprempren nyina won nyina esai e de kire eye osante hene ne chese Sampa asase ne eye osante hene edia ohene a woteso a wokwa ekura no obesai kire krobia refi asante kotoko hene ewo na hemfie menhia na Sampa hene etoye no anase Sampa hene kwa ekura no oya amamani amane ese ne fata eja no kwan kura no asante amane mu no se wo hene to a anase wo hene ekwa ekura ye ya amamani amane ye ne doti yi edi ne na wotweda ye ne doti yi na won wi a won pena eye do be so ne tuum na wonu mu maba be ye na brempon yi na afin so no eye wapo na konya ho e de akwakosi eye nkonya demo wo ebobo sumini mu ena yewura krache me kire kotoko hene osante hene e krache e de krata e de beto aya asante maye ni mebra krobia refi asante kotoko hene ene na asante maye etena se a wo dwendwene asante maye ho ena krata e free Sunyan Regional House of Chiefs e hode ba se emrante mienu anasa adehye mienu a omofri Sampa e de adehye sema babetu wonim na esan se Sampa konya ne ye krobia refi asante kotoko hene ntino omotena se omotena e wosunyan ka enya de se be wi ka eno nto mude kotoko hena de e bre no esan se wono ene ya asante abose ene ono so na aba wo se etoa e ya asante ahenie ne so eno nto mude beto ye wurani mu ne yura fresh Sampa e ya afanu no a sebi womo e kire se ba ko ye de hye ba ko nya de hye no ampa ade hye yi bae na ya ade hye mienu na ya Alhassan Watara ene Abu Mahama o mienu ena omode asem no ebeda eye yewura kotoko hene na efi se yewura ebedi ade se wosante hene no esan se wono na ya asante abosi nti no wode nhihye fufu wode nhihye soronko kra ba eno no ye fe na busuandua efree second confederation e bra asante e form asante mu bepem sabre no na nanu mo di ade e wo kra wo free so ade hye busua won di ade free kra wo e wo kra wo free so no o ma won to ato so no se ya de hidwa e ma de hye wo mo fi o ma won to ato so bepem so eno ne ye frɛ no ebusuadua no se ye mamadwa me kire wo hene wote akonya so no wo hene a
ɛyɛ ahemfo omomma akonya no ne yɛfɛ no mamadwa ɛno so awon to so no ɛne yɛfɛ no ɛyɛ abusuadua enti yɛwura hyɛ sɛ afano no mienu no enkofo mabusuadua emra wondo mabusuadua ne baaye no sampa adehye semu no ɛyɛ emma abusua ɛyɛ efibubua mienu ene diade efibubua mienu nso mo yɛ ntafo atapanyini ene atakakra na kyerɛ sɛ Abu Mahama ene Alhassan Watara omu nyina ɛyɛ ntafo no asefo entom do mabusuadua ne baaye yɛwura hwe mu no na yɛwura hu sɛ wonyina ya de kro nti yewura bua sɛ omienu nkofie wa mmua wo bi fo ene wa mmua wo bi bim yewura hye sɛ yeni baabia sa atapanyini etimi di ade ma ne yeye na atakakra ene de hye ebi nsida na ebi nsuso ensida nti atapanyini atakakra na sefo yi ɛyɛ Abu Mahama ne Alhassan Watara omumienu nkofie no munko siesie fie wa siesie fie omumu nyina ato omumu kama edodo bodom no kire won se omunko fie no onko tena se no omunyi de hye brante a omumienu susu se wose no wofata se wodi ade na omfa ne nche sampa man omubi omumeyi ne nkyere no omumeyi ne nkyere no no omfa ne nko kire sampa man ansa no mabesreda ama brante kro no de hye brante na ba besai de akire wo no kro bia refi asante kotoko hene esanse sampa eyene dia nenu na eye Abu Mahama ene Alhassan Watara emienu ikoye omokoye no ene gina ena eye letter efri won ho ba se atapanyini atakakra no mu ba ko a omba ya yewura ka omugbo mu no ba ko de abase maami bia ye frɛ no Rosemansa wono so ɛyɛ ade ase na kyese free ɛyɛ sampa abakɔsɛmu no fibubua mienu ne di ade nanso so no ba ko ye ba bekyirimu sɛ tawia ɛka ho na sɛ fibubua na ba bɛyɛ miensa abrɛ nso a entisa enti Rosemansa no ba na yewura frɛ wo miensa nyina ba ye ɛna Rosemansa wone ne ba abemua ne ba abemua no ebesere yiwura se wono ne begina mu abonkuro de ama eye krobe refi asante kotoko hene na ansa na no mama yenhwe emfonyini we yimra ye ba ye betos kure die ewo ho nanso enne nananom bia ti ade so no ebi ni asante hene sabe no kura ne nkontompo na adware won omudi no kure adware nkontompo eda nkontompo ene amanfo nkonwa ene ye ton ne mensia sampa ye ne ba hima bia ye fra no yel moda na da no kura wate ase kura ngo kasa enso otumfo asante hene se sampa ba hima odikan ene yel moda opanyin ye ka tretre sasa asam na okai no ebusire muka eye nsenkwa yie eye toli efrin na eko enka biem se wonim ya bakosem a memedane no men be kan ye wom to otoso nchen ono ena wane nua eye ntafo na sefo no ba ko ena akoka abrante hu enti de wote abrante ni nchen ono na de abrante ne maame ba se onso so eye tawiasefo na momienhwa de wa ha awonto to aso mu ye nananom nyina na ye ntafo tawie bia nka ho fibubua no eye mienu ba ko nka ho e ma na nya miensa enti 2023 ya na papa yi pese wo kire se de fibubua na ba ye miensa na se omo firifie ho no omu nim mpo se omu wo tawie bia tawie no wasefo nyemo ntafo no de obi anim na kire se obi pese me nkumenye nti no ene de wono nko abedi ame no eho no wodwene na emum no sampa yi de ne nkanko de wonfa ho nti yemfa nto nti yei na abrantie a ene wo kase krobia refi asante kotoko hene sampa nyane de ano
e kame ya sa ba mu ana ye ne se wonim kasa nanso ni refi ne ho se bi son se bi anya adom panyin se wano wa wontimi ne din nye den entwesu ade a waba beto o se na enyeyi ene ti yenhwe abrante yi esre yiwura kotokohene se osre no na dama wono ankasa entena so ma yiwura mfa asem ne ma committee yiwura nankasa entena so no wonka asem no emfama won yiwura wakatumi won kamera nenso yiwura osantehena bere so die wakatumi no wasa kamera na esan se wope na santeman yi ntino ne bibia wo ye bia wode abotre ene pepepe yo ena wo mane nananom ne manom nyina hu se ye nana ye wonana ba ko bia wono de ye hawo eye ne hawo enti yewura etie no asopam no de to na santeman anim se de ne nana no esere ni obeye ne den ene wotoma nananom nyina so de to so bia se yewura wadama se wonana yi se kamano a we de wadama peda ne kamano ene yewura hye abrante hye eye busuan nyina ada na yewura kotokohene nim se asem abrante yi kan eye tro esanse wono na cheche asanteman won nim do do mo bo ase won nim fi pam o mo di ade no wonim wonyina esanse de asante ye ne de no esu ewo kuro bia wo sebi eye ne de no oda kuro no eye bosome wo ho ne esu ewo ho no ene ne bedi nkomo it is okacho se mane nkoda so no mra wonim de oka nti yewura ma abrante yi kwan sebi ensam ananka ni kwan se nka abrante gina he eye ahenanim ka no ogina ho kan ema eye achiame etene no wo kwan bibiri so obo ni nkuro ni na wi ode na busuadua ne bae na busuadua na esesa papa tuntumi ya ene wote ne nchen enye se papa yi die yi no mapone ho ene onso de hyehye won de nti ekọ wi ase na se busuadua no eye miensa de na esu na nyina akwa wie atapanyani atakakra ase no ene yewura bu ase bebi ogina no ehwa na ogina wono wondi ade no eye mienu pe nti papa tun eye be me ya wono efere ne nua na chi akwakodi bebi foforo wono nenim de nti a wokọ no wonsan konka ne nua no ho no mu na ye boja baako no munye de hyebrante no mu fa ne mre no ene yewura yi rosumansa na no wonka ho na nanka wo mo pese wo mo de ne ka ho no oyi won firim no de wo mienu na omo ya ade ase no ka so monko na wonko yi de hyebrante mfa ne mre no ena mbrante ikoy omo nyina akoy e wo ho yewura satena se be ne boso mienu na ne boso miense chi ne yewura atena se a wona na santeman edwendwen na santeman ho ena letter efri eye rosumansa lawyer ho efri eye sunwan e base e de brech eye krache kan ya kire eye yewura ene asanteman nyina ase rosumansa se ne lawyers rosumansa say will withdraw himself from settlement a ekoso ye Sampa settlement a yewura settle ena yewura krache so chiro de koma won say settlement bi anywhere ekoso wo twe ne ho afiri mu asem ne yewura waka yewura wo sante he kro be refer sante kotokohene asante ye ne de ano waka asem ne bua na se wo bua asem no so adu wadi fo wadi bem so wadi bem na court nso so eye court amamre wo Ghana ha no so ahye se kro be refer sante kotokohene etna na hemfie di na asem a o memu supreme court mpo intimate na asem no so nni the sentinel tumi ni yakro be refer sante kotokohene dia nanso so wo mpentem emuate wonya ne bre de wahwehwe mu wakwakwa koda so na nanom so na daye esanse wono na cheche na santeman wonim sa asem no wode na noto so aye mrentin yewura nya ho abotre wode abotre eni abotre eni yewura didi na asem e wa hemfie esanse ne nananom yiedie ne nananom asem ne nananom asomdue no na nananom kanko no e yade e da yewura koma so yie pa enu nti ne yewura de abotre fan yo e de kana asem wona hemfie na esanse wo kan wi a e ye mra
enu ti krache no tro krata ne de koma eye ne lawyer no say asem bie ne honom a se be ye settle a obetwe ne ho afiri mu asem no wo so wotwe ne ho afiri mu enye ye san say ye wura bua asem no so wotwe ne ho afiri ye wura apasa judgment a asem ne da ho na enam se mpanyin se efodi owe eye ne ntena eno ne ka ho bia brante ne hu sesesei onye den a won ka ho na omo nka ho dada no omo fa sebu akwan bi so aba be wura mu ene no so kwan no so anyeye enti eyi won afiri mu abra na omo nka ho na brante isa ka asem ne se obakotokwa hina himfia izisika abrante senke yisika na kakro bia wefia sante kotokwa hina sebe eso sebe enyado oje no wana himfia wa enka ye bone ho de wo hye ho no ye de wo de ma me hye ho no enki ejisika kan no to mu ezan se yewura okasante hene de nanano maye no ohia wo bibi no de aye ne kese oye ne kese dada wona wo pene tumi ni wona wo pese wo pone ne tumi no hu bi na wo de aye de wo pese wo de ye wa ma wo ho kwan ne ntino wo kan de wo pe eno ntino eye efa ba ko e kan ye no yewura hye se wo ndo wo fie na oni nua no a wono akwa kasa bi afoforo no bi no se wo hu ne nyansa no wo ba ebe ka kyense nyina ya de kro enti ye hwemu ne yenyi ba ko mfa ne nkoma yewura asante hene a wo mu nyina kabomu a omo fa ne mra na ommesai omo fa ne mekere no na omo ho kwan na sebi omo fa asate kwan so na ommesai emfa nkere yewura asante hene na saba ko na sebi watia si nwure mu no woye na adwene se wo ma penyina se nedi kakra se nedi enti omo so nhwemu no munyo mo de hyebranti omo pese odi ade no mfa ne mekere no omo koye ho amamre ne amane mfa ne nsi apatem no mo mesreda no mo beso anyade enkere no enu nti no se su mama hene wadamma se wote be wote ho anase sebi ubodwa na se wo ka kire wa manfo se Sampa ye wodia abra Sampa so sebi son sebi enyado ewuwura asa sebi wo kana sa asa wadama entweyi na suma so suma man hene a enne odi abetu dwa se Sampa ye ne de na wono so ya asante o edi suma so ho abakosem ebebroma se ya ne ye na Alandu Media so ye ho se ye suma santamai ye ho se ye som kotoko hene ye ho se ye som Ghana asante de asante tete asante ye wuyi ye wura kro be refi asante kotoko hene wo bie na no wo kasa ye abakosem de si nnura no ene wo ka kire ye ne enu ntina momeye mai asante sem ho hia ye momeye nsua ya abakosem ne no ene meye danso eno ene maye mu yedu enu nti sampafo a muhu se niema bi dwetwe mu ntentafidi so no ne kura ewu mu ni asem ne potia wono wo mu wa ahode ne nam social media so twa ntoche mo no ne kura ewu mu no enenie midin ede ma mefozi otweda mpo nyankopon yadoma yibihia